Baabi a bɛbɛtɔ no, ɛhɔ yɛ mpoyam. Sɛ wonya te aboa no din sɛ ekim a, ɛnsɛ mmusa sɛ wɔso, ɛsiane sɛ wɔde wɔso no. Twɛntwɛnkohene wɔdi amono bɛtwene boa nana barima bɛdi dɛm menie. Wei ɛyɛ Mrs. Stella Oduro. Ɛno Stella Oduro. Adwoa Kitchen papa bi. Original Adwoa Kitchen papa bi. Croydon asɛm na meka. Meka Croydon di a na yɛ UK, United Kingdom. Ka mɛka America aka ho na magye m'ani so. Hey, ma mehwɛ adeɛ. Location ni nyinaa yɛ 296 Croydon. Croydon. Nkuro din gu ahodoɔ. Obi busa sɛ de asɛm na bɛrima bɛgye dɛ kan mena kɔsie. Ɛba ne fufu papa, abete papa, banku papa, emutuo papa, bɔɔde apɛsie papa. A natural resource abunabunu. Adwoa, Nyankopɔn.